ayafo same sawre adoma ate santena ebe ya na nanom agonafo Agonahemaa na ne dom ato santena wonmo edina chi a wo beye na meka na akwasia Tansa Yiadom a wotoso mienu wono na wone ne dom wonmo ato santena wono so ebe ya afei na akwasia Tansa Yiadom a wotoso mienu wono so adru dwabo yase a woba na waba betena se dina eye nana Konadu Yiadom a otoso miensa Asantehemaa infinhia num a yedi no menhia ya mamate asese enu nti NYANSAPO ye wa ha no enu na neye woba hema ye wodra sosha oha wono ankasa nie nana akosia Tansa Yiadom a otoso emienu wono ankasa na Agonahemaa woba hema ahofefo woyiniti a wobeye sa wotwa enne woba hema fa no papa a chese enna fom kra nana akosia Tansa Yiadom a wotoso amiensa afefa hima a wono no ana gese woyiniti a woba no no akono yie afeyie sa wore nana hema woye obi a won sheda enyini epebe nko nanimpi na sa wotwa mu a woye abayewa pa nimfie no enko enkan bia asa na wokyerese ahenie ne fata no ahenie ne se no ahenie ne efata na kyerese wama Agonahemaa no ayefe na aye akono ana wafa no yie pa sa wocha ne nsa amtia no empati eguso ane na bakon ni kom ane afei ne ekwa ayese enya adeketo akra anika na afei pa emawremfi sa nana akosia Tansa Yiadom a wotoso emienu wono ana ye kana asemi nana akosia Tansa Yiadom a wotoso emienu Agona Obahemaa wono ana eneye wodrumu emawremfi sa obrikromfo anoche ni krom ane ho sa wo sechini esini so no fufuo na sade yetwa ade akira wona abakwasa mo ho sa ba Asantehemaa ma ye wonkonwa no be se ba sapa no mutumi eye fufuo Agona ka ho sa anso na sumankwa hene aka ho ana tapama hene aka ho senti a wonmo ye ne se sa nkonwa ne nyina no sabe eye enkonwa eye abosom enkonwa a wonmo edimmu edi tintimman awo Asante aheniemu enu ti na abehu sa Agona man hene ana Obahemaa wo ba bia na se enye fufuo a na ne kini ye a esi no so no na eno so eye fufuo eno ama wonmo damu sonko eno no nana akosia Tansa Yiadom a wotoso mienu wono ana otutu a wotata wo be akono yie pa akono yie otimsa oye obabu na moja ewo numuo na ne ho sisi ne ho so a enna fompra
say Osha Yabo Epini Yanana Agonahemaa Nana Akyampomaa Tansa Yiadom Watosumienu one nana Tsankwanja and I want to buy Shemwa one Babwa ama Nana ama Konadu Yiadom Tosumiensa if you share Numuno what we had in the Kama na your son any day na Yanina Chunkomo Ekakra Obahema Wadaruma Yamakwaba NYANSAPO Kasam for Yiriso. You so bro. Madam Woodin any with the brain view. The feminine Akyampomaa and Tansa Yiadom Tosumienu. Yeah, Arafo Kakum Yajino Queen and where there Obahema Nankasa and what to the Numtia, what in the Atujan. Wadaruma, Yemisa Yemisa and Obota Titu ever hapano any say. And Mebota Titu Waha Ayanahema in Fiuma Wenya. Enuntina ya fire hona ya beta you ranche yani ne ebedisa edapon na kesewi ya nana yemisa ya ba ye asa Abahemaa won ma twa ahia ha no obi a kire ya esisi no so no ane wudie no edamu sonko asa kire ne sai ai konfo anoche e ma meneme enti efia ye ne yi su kini ya eye fita enti ye chin ya ase no konfo ye fie ye na ye dia fie ni ti ene ye nti da bia ya husuo eye fitaa ti de chiye no eye fitaa hwe ahwefo eno so wonkyeremu kakra no ane na ye nkwai na ene dei aye da sonko sansempan fo me ate ase se we ni bredi kan ya asante mantam hanmo ohima bi ti akonwa so na ye hyefa no ade na abeka na wode akyere santeman ene omo a won mo hwe yo ye nana ama Konadu Yiadom Tosumiensa emfie numi ada asante amamre ne amane adi ama emebunu a wo mfa omo ni mfata asa adwumadi ehu bi da no omo nya akwanya enedai abehu amane ne amamre ekwan a ye fa so Asantehemaa ha yesom ye nananom ekwan ye fa so a ye chia ekwan ye fa so a ye fa ye ho edu saa ebre seya nti aya akwanya kese e de ama emebunu a odi akira wo ba nana ebinumo abọ nananom akwadu nananom ahema mochafa wom sa enne mama asante amamre abakwasam atofom ne nkyerɛkyerɛ no ti amma social media so de obi apabia na woka yitu adefa asante akonya ho sa wote se obi bokwadu sa nananom ahema anom mama abakwasam no ekofom sa obagye atum na wo se ne sɛ wada roma mejitu ma enye yie bisa yedi kan se yamane ne yamamre ne yakofo obi som ne yesom broni ba ye na ye nananom som ho dada ena suatra dodo a e wo bibifu afanti yakofo broni amane ene yato ye nananom de atwene enti enya ye no ahemafo ene asa amane o eye muama Kristo som amagye atumu ena asai amane ne amamre ena wo ya amamre ne amane a ye se ya bosom ne ema enso nya bosom ne ema enti enya ye ene asa amane Wadaruma de twato afutu a wode bema adasa afutu amede ma adasa ne se ene obia abesua bibi afri anamo a yetu ene dai bi se de enima amane a ene yehu kiniye bia so ene wo ba ye wo hu se kiniye bia kokko ebi ye fita otu anamo abebusa de enti obi de ye fita ne bi de ye kokko enti amasua de bebrebe afri anamo a yetu nene anase dwumadi a ye de nene so edase esmedase
ya se hia biom na no ada ye ba ye no ye nya barima katachie e ma ye ne ebo nkomo enkomo twetwe no mu yesu ade pi enne ya sa to ache no e wo ye nananom agonafo won ma so ye abra nana ama Konadu Yiadom ni mfinhia no ma ye di nene ye besa na botwetwe nkomo tia wa bi mu na afi ya se hia ade kakra katachie badaroma ye mu akwa aba mejesu oburu NYANSAPO TV mo ya ade se mafa to mo so se amamra ni amane no ayira no mo makwa amane nyira mo ba manchiri manso aba abenya biaka mesira nyametwedi ampon ene nananom so mo nkoso anso madayepa omma madwene nyansa nenim de fanto ade mo ye no so ayefo na eno no ti ya hyase empanyisi abrokuma egu jani po na eti kuma kodo na beso bibia ya fa nkomotwetwe no enhyase kadache ene yehu ade bi ebo NYANSAPO pusa kakra esense wo ba na yehu se na chiniye fufuo a yesusu se eye mma chiniye ena na esi wo e wo ho abakwasem bia na de ko ba ya ne se time amisi ye no na me kope ade abahwe ba bia me mahema ne dom ebeba betena na misi ka chiniye mai ezi se chiniye fufuo no ade eye me mahema de no brisi me so na me de angasa de ene simi so yi se enya de wodu eye dwabo ase na ya Asante dwabo ase na hunu chiniye fufuo a chiniye fufuo no enipa ayemfomienu pe ane frabie ai ohina wodi kan eye me angasa me mahene na anoche ababio a woye agona mahene ana eye tepa mahene na de nti a wo mo ne fra fufuo me mahene de no eye fufuo nko a we nka ho na tepa hene de no wo fra fufuo a na ye de kala kakra ato ano ne nkyira se nyina ne se Asante no akonfo mienu ane ebu omudi Asantehemaa mu onfo pani enu obiri konfo anoche konfo kokko a wono ana ye meme mahene woni na ni se etutu chekire Asantehemaa na emre bia wo kwaji owu aduru aba no okọ ye no amabio di obaboa ye eso ni tuomu emi chekire Asantehemaa eye konfo ba ne a wono free tepa ejisi ya pa Asante konfo a Asante konfo pani ane konfo anoche na di otoso ne tepa ba ne etu omu ne fra fufuo obi en fra fufuo Asantehemaa mu na se metiase a obri konfo anoche baboa ye ema ye chekire Asantehemaa no na wokọ ye tie no ena konfo ba ne a wo free tepa enso baboa ye ema ewie yo nyesa ni a chekire Asantehemaa ne kura da odida se tutu ne konfo anoche chekire Asantehemaa no eda ho emfie bebre ansa na konfo ba ne ba eti nyaso baboa me chekire Asantehemaa de mo omo anso wo omo abakwasem ene omo mamre ne amane a omo ba ye de boa ma Asantehemaa ti za de atie Yo, arafo akatachie no enkomo no enebe de yi pa yenkwai na yento aso yenim se enka enade eye Asantehemaa ni mfinhia num sa Asantehemaa obetena akonwa so mfinhia mpemienu ane dunsia enka ma na enya ne ba ne sei ene ne katachie wonso wa habie sabi mpraduasa enanu a eye otumfo na ese tutu opimso wotina se no odi kwaside se ne gabaka se mema na enya Asante no ema kura ti se mema ebize uhwe abakwasemu a ema wotumi kura che mema enei so otumfo na ese tutu se bi o mani susumina so woniwa se wo ba pani o wo fie emfa nipa mekira ye se wonu ne bedi Asantehina da se ni bia ni wo Asantehemaa mo betimi esi Asantehine eti Asante no ya hemafo no wo mu na tumi ni nyina wo mo eti anesi ye nana eye Asantehemaa wasu odi ni mfinhia num a na ya mama sum tumi no wona tumi ni kura no edi nyina de ho ba aba be hye tumi no ase ni aba be som ye nana Asantehemaa arafo na eno no kadache ye bisa wai enne tumedie yi enne ana emmapunu a ya ba Ghana fo a ye hwe wo momo a chichi ni menteye ede ne yesu amfamfiri mu ana no ehia me ka che ose aturo a ye twa afa ya mamre ya mane o emre bi enko akire kura na emrante ne maba wakọ no sombedi hene ye mu bi ya tisimu emfie miensani ani yasi dabi broni esi ya best send the narrative ya best san kwan no mafa so atwa ntro afa ho
ene meshada se me kwa nkonwadam na megu nsa kura me mia de camera siso etwa ade beto abonten ebi so mo ntiase de enti ameya ne sa ne se aturo ye twafo aye nananom som ya mamra ni amane ho no emra du se ya ngase ya befa ato ye ho so ni atete sa aturo ni nyina afuri ho na ma ye som amaye nananom amamra amane no aye mrantie ne maba wane fe na ye o makono emra bi atwamu na ye din kura nyefe obewuru santeni akola ba nyefe ne Penelope princessa adi ana mibusa se o kwasi broni a wode agema da om se da bi o kwa ka om se Christian name nam se na nyame twadi ampo what heaven way ane won pa agema ate wo ho won pa se wate won pa manu ate won pa Akyampomaa ate na ne won pa santefo ho eti yankoso ema ya mamre ya manie anyefe anyi akono yedi no in particular anyefe anyi akono ebisa no na mabroni suro yan ya wo kan na atwen adwena besi so mene wo ka sei obi o a adedie ato no oye obabunu ewo abusuanom oba ana ba ma wo se odi hene ana wodi hima nanso ye sei ahenie no aye abosomsom a wodi ahenie a emwa eno nti ye si ne kwan se obedi sa ahenie no abusua asemi bia ato wo mo no ode hye asemi bia ato no ne osuro so obedi akonwa no e de na abeka de akire no nokura nie yati kroma ama sofopani istud anaba obedi sofo na wone ne yire ne ma enya accident ama na busu anyina wuye okodi hine a anke abaka so okodi hine no ana nananom ade akune ne yire ne ma yati ya aloyafo wom kodi hine a wom kodi lawyer ne ho ahwan no a wom bibitu wom busu a nanso okoto Kristo ni dia yasi nyame no na de ma wonu na agye na yada na beto yade a ni Akan Twi yetirim se enkonwa na ewo fie no ana de no me bia beto so enkonwa mfa no memma se de eburoni nananom eye senti no yesu ya nananom bo brapa ye hwie nsa gu fom ye betimi afra omo buroni se ne nanabai obabo brapa eti afra ni St Paul St Peter St James St Wanwan ana meso me nana kwabena manu ayi kwabena nyina Ghana ha nyina wo mo mutimi bo gitai ahomansia me nana na hyase ye boye ama ye din ko buroni krom na me baba to sa me nana no na me gu nsa na me se me nana sabio edimpa ebrabo papa a obeboye eti me gu nsa sa tina nyame twadi amponsa so le hyira me a eno ne boni amaye ne de eti me ka kira busua ne se enso we de atu ni pa bia obi ya sabio ohia ni buburo ne bawu ohene ebawu osofo ebawu konfo bawu ato wo a enya akonya na ye bibia na mom ye bekoso asire se ye nyina ye betwe ben tete atempon no meka bibi wo brofum se the solutions to our problems as a country is in our past and we must go back and find our way forward ya hawa ye nyanyina ne se solutions no eye anonso no ewa ya chi ya yira free tete atempon no eti ye kwa ya dan ya ni a ye behunu kwa ni asaba ya hawa ye face sesi ana ye fam sesi ano eno anu yie no ewo ye chi si aka ne ekọ ye chi e betimi akofa na ye de esi ano ye kowie no kura ne aka kire na afa ye ne okatachie ye de esi wa ha katachie enen nsam bi gentena ha e bobata biribiri enam social media so a ebinom pesa Asante ahenie ye toto no famo na ye dwin se obi de yaso che obi afutu oben ana ade beko ade amman ne sa ne ma na e twa ko social media so ade na bibi ko social media nipa bi pesa ye toto Asante ahenie yanka ne enkyeremu ye na nadom ahene pa na watch say as ahenie no obi anu a koso che obi ade yi afutu ana ade be man kyerema ene yi ya hwa sa ne ma yi na ye kan samwa ede kwase ye kan ede fam nukura nie aya na nipa bi pesa wo mo kyerɛ sɛ asa Asantehemaa no efiri soro ana besi fomo anya nura ana ye kyerɛ Asantehemaa Ghana no ayetim ne kura beto Asantehemaa sabi mpradua se o ye ba wiase anyi obi a wo banyini ya abroso ana ye boni di ebetimi aba se wa konya a wote so no ebeja Asantehemaa yate ase ya nanso dia na ye bodiri na wo ba ye no wo bebo brapa etwa asapa bi to wo a ne tumi mu oduro media no kura ni nyame anim ni memfo obi ahini enye fom
nanso yɛ deɛ ne die bɛma deɛ ne die ɛsɛ no ayemfo kyiniɛ no ebi de dabi akyi yɛduru badwa mu a ane ehu no sɛ bi Asantehene nkoa na kurom a obetumi abɔ dwa ɛyɛ kuada a yɛ nyina yɛ kɔ adwuma na adwa na yɛ mase taw obi si sabio wɔ saa tumi ne bia wɔn mo dwa kuada ne ɛhwɛ sabi mpraduasa Asantehene nkoa na sɛ okuradeɛ ɛde kɔkyɛ no a wɔsa pa akyɛw edi lai so ansa no akɔkyɛ na deɛ obi si sabio ne tumi so sɛ Asantehene a wɔn nso mo adwa ne ɛhwɛ sɛ yɛbɛkyɛ na deɛ ɛbɛdi lai so a yɛmfo obi ahini yɛntwitwi fam na mo obi abɛhwɛ so no wadi ne lemu na mo mimblemi ɛyɛ wɔ hene bi ɔte baabi a wɔka deɛ ne dɛ mɛblemi yɛ Asante ahemfo a wɔn a aman henefo a mo nananom ana kɔ kopa ɛgye Asantehema si wɔ ɛna bɛduru mo so a mo tiri yam dɛ sɛbio emira bi atwa mo ana ne yɛfa atuo agyan ɛne kɔ ako ɛna baabi a yɛbɛduru no ɛyɛ cyber war enipa pɛsi yɛde mo anim onyam yɛ fam na matimi atena wa me yɛde Asantehema anim onyam yɛ fam na nka yɛde na dɔman hene kasa otumfo ne sɛ tutu de bɛyina no dɔman hene ne nua ne ɔfɛ so dɔman hene ne tipa ne sɛbio kumawu dɔman hene ne tipa ne mampɔ dɔman hene ne tipa ne agona ɛyɛ ne tipa no no na nka mpɛsɛ ne tipa ne sɛ tutu nanso yɛ ahemfo no a ɛyɛ sɛ deɛ sɛ tutu yɛ wɔn bɔ n'abasoɔ na dɔm no deɛ ɔyɛ no wɔn nka wɔn nyina timi wɔn de yɛbɛfa saa akɔ yɛn so aka kyerɛ nananom ahemfo sɛ mo nananom twa asapa ɛko ɔkopa ɛna na wotu wana mo de mo nsa esi mo bo me yɛ Asante hwan man hene mo so mo twa asapa to hɔ akokopa abɔ ɛyɛ mo nananom deɛ no ɔmbɛyɛ na ɔbɛyɛ a enkyirima ɛba bɛyɛ proud deɛ ɛkɔ so ne nyinaa ɛho hia obi ani lemu wɔhwɛ ɔmanfo a sɛbi ɔdɔmanfo na de usi man hene ɔsom no a wɔsom no dɔmanfo na betumi akyerɛ sɛ wɔsom wɔn yie ana nsom wɔn yie yɛ nana sɛ tutu wɔyɛ Asantehene ana nsom yie si yɛ nka so nsom yie dia na wo a wote nkyɛn no wo sɛ ɔyɛ asapɔn pa ɛne sɛ wo sɛ ɔyɛ asapɔn pa nana na wudi ɛnu nkonnwa din ni bidi do akatakyɛ free for mensa Asante aguna yɛ kɔyine pia yɛdase arafo na kyɛ sɛ ɛno no barima katakyie ɛne yɛne ne kɔdi nkɔmmɔ kakra ɛfotuo ɛne adwenkyɛ kakra wɔ no wɔde aman no aha ɛyɛ nyansapɔ kɔ so na fa wɔfidie no to wa no mo like subscribe na hyɛ na fo adwenkyɛ ɛto aseɛ medi ane